EC jadwumako ya wonom ene ma yenyinam kanea no wonom ede ensem bia ba betudwa ya wo mu kire se wiaso we no de wakọ mogia ne wo meye ena de esi ye no so se bie so se bieku na enya wonom bo apaya na se wonfo nsuo bi ene wani da ho wo se wonom te ho mu no mu yire no kura ponya kasa na se ntokwa na wonom bo afu ntino akople na afidie no na adum na Ghana fo nyina da so mu ana se wakwa ahohiehie mu wo kire se nya sa na tie na mom from a jagasia wotimi ede planti wonom generators ahodo no wo mu digugum ebe nya ahoden no eno na eho akwa atwe kakra nam so nte no saa ne ma we se nyina etimi sie na so no ye ka se de wodonfo no ya dom amatakra de planti ahodo eno ewo ho nyina de free tema ekọ no manya eye gas bia wonom ede agum nte no wonom chiese saa esum na edru adehye no ne nyina tintontan eto atwa na aka ho bi ama wonom ede adesrede ede ama obi ase wo ha obi ada saa edundum no nansen ede bre no wonom emfa nche na bibi seye no na eye ne yiem ana o mo hwe atoto ne ma sebe ya wobetimi enya gas bi na watimi ede ama Ghana dehye ewo enyinam kanea no ho ensem ho ne nyina mu no na wonom ekire se ebia na ne ma ba komienu bi wo ho a na enhye dan toto ye emfa ma dehye no bi ma wonom kanea no sabre e kasa enhye dan nyina so na so ne nyina mu no wose wonya abotre na wonka wakoma ento wo yam enche kora ne nyina no eto obetwa amankane ho nsem a wonom so hia no etimi aba ede ama wona wusua we any great call any EC jadwumako ya wonom ma yanyinam kanea no wonom ensem ne wonkyeremu a wode eba ewo nansen edundum a eno eba o my Ghana adehye bi so no yet one some no so ede ewram dia na yabon dede sa de amamo ene akoso mbotade ya atue ye nam so nte no ye nuanom ya won mo frama ntem bi enu atitu aka wonsam no eya de ayasem nsam dodo na de akyeremo empanyimfo twotwo wo wonum dimu ewo my Ghana hasen ma memo fem ene wo manchechire fem ene enipa fama homo blog nyina no wonum eto anamodo mani akokyeremo ahwene ma ekoso ya sabre kasa kura no ebia sha ase eto anamopa ebetimi aboa ama adehye no so asetenemo no ene ma betimi akwankan ede ama wonum na eno ena ababetom sa occupy Ghana wo shuboko baako ya wonum se wo mem hasenom wonum ede ensem bi etudwa ya wonum ekire se de si ye no ehunu wo we no wo hunu ni mpre no so de enam so nti enam so ma sa wo ye ne we se ba ye no ene empanyimfo empa abedwakuo bi na wonum enhwehwem sebe ya ene ma ekoso eyo obi bu apaye anase obi akwadro no otena se eka ne sahye ne dem ni fema de wasa waye no wanye ntinam so a sa wo ha we say ebaye na enya no nko na wonom kire wonom kire se akoso mbotade ye etue ye ebi anya no nko na wo ha we betimi de aba empepi na no wode wani kire mu obokina bagredam ye na wonom ebie no abra no enu so timi bese wo my Ghana adehye ye niema ahodo ye japade ahodo atoda bimpa na efa nipa ede akọ ebie mu so wode wani kire mu ewo akuse tade ahodo ye no so wo na ebusian pepi na no eya na ye tate se atue we ye tue tade we ye tue ama ede ha abre adehye eno no occupy Ghana say ehwehwemu no kwa awieye na wonum hu se wobi ensa so ena enam so edam ma sa we ye ne we se no eba ya mpanimfo hwe na wonfa asotwe mu oden emfama no na ne nyina achi ne so no wonum empe kwan pa ene wonum amu ye kwu adwuman won betimi ebie gata ahodo irrigation no na wonum de ama wonum tie ba ne sa ene wonum ebie sa ensuo yi ene se bie ensuo ni komu a ye betimi de aye ne mapa ede aboa ye nkyekire ye na mom enkwaye sede bia ne ensuo tue o na atue na de wo ye na beka ene de bra amanfo no wo man no so ama wo ye hia so etimi ato won nte no ne nyina mu no hwehwem ne ba ebetimi aboa ama dachi bi na eni eche no sa wo ha we say Ghana fo adehye ansa ankomo biem we ayo occupy Ghana wonom so ensusu ya wode ema bai na one pet bedja enye hwehwemu eye commission of inquiries ni bi na sebe ya wonom nyina no ebeboa ehu nipa kula enam no so ene adekode enam no so a ebaye na dachi no ebi ent mi ensibiem
Abusia fe ye ko emfifi mantemu na amanyosemu na edro MPP amanyoko no akato ne bro na wonom akwa abaso na wonom ekwa akoto sebe ya one kind for ya obekita frank emudi amanyoko no wonom ebetimi ayi no na eno na ye kase no ene enipa be semienu metimi asemi bo akase nipa dodo pa wonom eka wo asem ne nya asem ketwa ni nyina no Dr. Mahmoud Baumia ena yewura compare ko Japan ya wono ewo emfifi mantemasen central na hyebedwane no na chitafo bi ena kase wonom chwese fifi mantemu nyakopon ya dompa na se abato ni duru so a 2024 de no ene skirt and blouse pa ena wonom ebeto na ne nyina mu ohene Kennedy a compare ko Japan na chitafo no ena ekasa ye ensema hodo bi ya wonom eto omonum to kan na busua yenkwa ahoma no so na yenkotie bi mra because no ni ala ena neba ekufu odo nanado alakash nabi papa kufu ableso ena ye papa kufu ni alankash kasa se o mani ni panini nko ana na du kanadi ena ba omi ableso de mo se ketu anko na panini di ya ketu adidi what you say me na emi ani say Ghana fo nyina say economy no ba omi wa feli NPP asem ne say enkayema Canada mla na mo after 8 years no na nka baomia kwa policy na nko waba mu se chinchine twan mo de baomia hyan ko eti delegate abada ma me hu se me na ya ko me hu se enye sika chitu du baomia tua ya enka 5 no konka we chese Ghana for yempe no MPP yempe no eti MPP panifo me na ya ko me ka chem play Samo de chinchina twan baomia de say ko mu a ya betu aba tia baomia MPP aman me since 1992 to ama NDC da MPP na do be president me ka ho na do be president but na do be me ka che say o de ba me abra chinchina twan dia me ka che Ghana man me ka che MPP fo nyina wo Ghana say Ghana fo CPP fo NDC fo na say omo pe king no vote and no vote no mo kan ye na no mo ya twin because Canada do pe e na o ye just MPA mo ba ko ena ono sujina ni nyina omunua nyina na mu a wode sa ensem no etudwa no yada so ejinemu ewo MPP abato no na yewura Ken akompre kwa Japan wono aso ena yada sujina wono me celebrities dodo na no ena ebia sorry eye campaign edema ne mu ba ko ene yewura Kofi Edu ya dodo na ebo ne mrane se ejako na opanyi edinsem bia tudwa se wodna so atoto fomo na ni aka kan mu a enipa no bi wo ho atrosem ya enya nokre ena wonom eka edegu yewura Ken ho fi ne nyina sebe obedintwo ewo abato ya ebem no so na wose nantie twitwa ene saa ne ema na ensem frɛ binom aye wonom adwen se wode asi womani so obegu papa no ho fi no wose enkosi hwe na emom sini awie ye no ene ebehu kyele yenko na eja ko ne nsɛm ahodo ya wono so eka ye na busia yenko tie bi mra I think so. Say, what them now?
Yeah, the Twaba, 2016, 2025, the number be at na said the up to now, Babisia, a Basana, I had the ding, Naco baby. Ebusia nipa yɛte ne nkɛn yɛwura kofi aduya ahododoɔ n'ano ɛfrɛ no ɛgyako ɛna yɛwura kɛn na kɔmprɛ kɔ Japan wɔn nso so ɛka nsɛmpa ɛfa ne ho no afei yɛmfiri ahasɛ yɛnkɔ ɛyɛ mfifi mantam na ekuro yɛ yɛfrɛ no adɔme ɛhɔ ɛna yɛduro na ebusua nkra yɛfiri hɔ ba no ɛnyɛ dɛ ne nyinaa da ɛne sɛ wɔdi afahyɛ bi ɛwɔ hɔ na esanse mansotwe ene menteme ho ase ebo ahemfo no bi entemnte no aka ho bi ama chitafo de masa ahemfo wenum bi nom eya ade a wonom akwa akototutuo wa bla na wonom ekwa afahye na se no na enkra no ekire mu enam se tututuo ne so ama ye kase nipa ba ko de kenkran wa fam etina nanom ewo ensie do a afoforo bese enwotwe so no wonom so plapla ya emu eden na enchiremu ya eba ye no esi so dua se wa bra na afahye no ekoso no na echitafo edema ohini bi ya wano so wo empotam ho no ene wonom eso apakan paka ya kyese etuo ahodo ene enema ahodo na egum no na nya asem ketua twobo ye ye ni abre ko ena wonom ebo momome eto nyom kyese basa yankasa ene bia ena na wonom eye no ho na wo kyeremu abra wo kɔ no ena kyese wonom eduru ekwan no finfin baabi no papa bia ya wono so nipa dodo na no efre ne sei Emmanuel tete na dodo na abɔ ne mrane se ozibo wono enya finhia no aduonum enum papa ene ne wofase ene hyefie ne wofase ye nya no ene ne kasa ye no ekiremu a wone ne wofa wofia na wote ye no mebo nkwantena akohwe no wofa twe ne kon wofa ekonyina wose wofa san ofa metisan na dede na wokohwe ne nkosi hwe wofa ntie ne wofase yasem ene ofa zibo si abonten ne ese wo si abonten na adonfofo ya kyese wonom so ekitakita tuo ya basabasa wo kwan ne ho dede ekono wonom egeji na ba ko se ese wo zibo ne gina ho no ene ese wo geni ni se ya na pay wo tutuo yesa wo sheda pa ozibo ne gina ho no we se ana ye no a ene so mu tutuo na ekokobo na papai afemu a wahwe ne nkwan ya wogya eyire baako ene emama bese enum enso ewo ekire na enkra no ekire mu a eyade a sabre ye kase no enipa afoforo bese nwotwe ya papa ozibo a watina nanom wonse adui wono akasa kra na wofase eka ho no eyade a wo mususu se wonom wo chefa ana se wonom ho bonsa ensem na ehofo no ekom ne hunte no wo baba ko so a woteke mu wone ka mu fo no mu kwato hye wonom so a etuo no ten nam so nte no ne wafa ase no baako wono so epra foforo bi ka ne ho a wonom nyina so etimi eprepra na prosifo ya wonom ewo mpotem wonom etimi abo ho moden ya brantia baako a wono so edi mu tintima no wonom ensa aka no ya yefra no Efa Samuel na Efa Samuel ye den na okoto tutuo yi bia wasibo mi ya hyenkani o mi wododowa na me de mete dase abra na me ma me kura so adan a wote se nkofo ye twobo tututuo no eno no so de ne ho kwachi mu a nkofo na ade wo musa keka ne kakran so no aprosifo bai no mahwe eya sabre no ogya yasa ewo empotem a wono hwe se no achi no wode ne bekwa akogina emranim na emra no se de sese na ese no watime ede no afemu abusiafo wani guso a wo hwe anopa no nsiabrem kase e Sompa TV so ensemi etwafa kuma se Sompa 93.1 kasafidie so sunyane Sompa 98.9 ena enkranza so Sompa 90.7 Facebook no ye Sompa TV ana Sompa 93.1 YouTube so ye Sompa TV ye toa ensem no so e de amamo na eye efie nan bia no amamra no se de esi etintim ewo mo no wafa ase ye hwe nkronkuma memo ene akese mpuntuo so e de rewura mu e de makropo krobatan ene mensini bedwa na sa assembly sa hodo no e de tumi ma wonom se be ya wonom so no wobetimi ayi krokrachefo me kira assembly members ene unit committee members na timi aboa ama empuntuo no kakra wonom ensa etimi aka na eye December bia no ene ya na abato no ekoso
no aka bosome mienu pepepe na yade ehhehye so na eno na sawo do ani kyeremu ewo asakraka electoral area ye no ewo atwemanwa biaja kropon mu asantemantam asenu a panyi bi ya wono so unit committee member ya wadi akonwa ne be se finhye dunwotwe anase finhye anwotwe sabrede wo se ba bi a wadu no waje nteteye nti no wanyini ewo mu nti no opeso no so be ye kro krache se assembly member edema wonom wonmonyafo Charles Amankwa na ekwan ya opese wo fa so na nani so ade hunu no ebem na busia wone so mpaka sefo twetwe nkomo ema wodanadi ede kyerese di ntia me pese yeto abane de mama ne se medical asumkuru no 4 years na me unit committee chairman e wo honom enuma bebre na me hyase ye ya 8 years ni ebepem samra me ne mo kasei no enoma ye nyina no eda so wo honom a obi anya amfa ne nsa nyede enkan ye wo youth bebre susu wo kuro ni mu a omuhia omu pa adwuma aye medi nipa bebre na akototo adwuma na me wo mo asoso a me de bo amanfo bebre ye wo electoral area ni mu ukokontomira na omu nsuo ensemu nyina enye nsuo ba akokora nu ane wo no omu nsuo nyina asei mia me kokogina wo no mutu me botom sika eye nsuo ba akode ma wo mu a enani na nyina nsuo ne no ana wo mu bu ena wo ba asakraka so a eye computer class ya yesie ni nyina me peso nsuo ahodo nan a yeye ne ho nyina ni nyina na ye me peso eye university fo nso me ni wo mu di nsa wo so ma wo mu e ba be ye nsuo esa ade ma asakraka community wo ko hospital a ye wo asakraka ene nyame adom ye wura Emmanuel J anhwere ne ye ni ayem di city-fo no ehia TV a obi oyale ba ho no mo a wo se wo hwe no kuratimi e ma ne ho to no na ebi ni ho no mia metumi botom sika kokoto flash screen de be bo ho no ne nyame adom obi akọ ho no ma wonya bi hwe sei na ye hia nipa se wo ba se wo ba be ye de wotu di brebia no a wo ye bibi makuro no ehunu wo dosoro nko a wo de makuro no enti meka se nya ne se asakraka electoral area ye asakraka da nko ame enkontomble ni sewia ma wo mu nhwe obi anim esan se de wa ye bida no wo na ese ye to ano so na wo mu nto aba ne mfama me 4 years pe medical ka se 4 years ne so na ma ntimi anya hwe a mi nko bie meja ato am obi foforo so aba beto aso na minim se Kristo suma atimi mu ntino 4 years ne be so no ne mpanimfo a me ne wo mu edi ta wo so am wo magema to mu no 4 years ne be so no ye benya mpuntuo bebre wo kuro ni mu na ne se ye se aduma panto aso eduru hono mu a de wa register wa sakraka electoral area hono mu a woni kuro ni mu a woti baabi no misire wo mu nyina se na me ya adoma wo mu mra no mu mfo mu support e ma meta mechi Ebusianya Charles ya wo prince obetimi abe kro krache ewanwa bieja ekropon mu asante mantem ase no no na yekọ ekotie no no afei yenkọ amanone na ensem ahodo obiere no so esisi wona busia yentimi enfama mo na yekọ piemu ewo Egypt mani mu a ababe to jase akwanhia bi esi enam so nipa aduasam ye no 32 ena wonom so afemu ahwe wonom kwa ya afofro dodo na so no ena wonom eprepra ya emu eden na enkra no ekyeremu a Egypt etififem wonom eye Carlo Alexandria ekwan no so no ena kyese woye ne bi esi ya ka baako ene obi ekobo mpu ni mpu enam so ntekeka afofro na ebi kura de wo ho a eja eto mu abusia wokọ Sompa TV ne so a etwagu ena eye Facebook Sompa 93.1 ana YouTube Sompa TV no ni nyina no ene wo ho na kwanhia ena esi ye ka bi ne ka bi ede kosi eni ena afofro a wonom ebimbe wonom so no funtun wo fa ebata anase sa bata twini nte no etimi ekokeka wonom a eja eto mu no adehye aduasa mienu ena ahwere wonom enkwa afofro dodo na so no ena kyese wonom so eprepra emu oden na wodo wani ekyeremu ewo Dr. Khalid Abdul Gaffa ya wono ena yesofo ya wono hwe omapomde ho ensem so a wo se de esie no yade a ene enyan pa na ne nyina mu no wonom ehwehwe ama enipa dodo a wonom eprepra ne nyina no wodo makwa ya sabia ya Dr. Fogina omo so ntenten a wo hwe agi wonom kra ede esi atiasefo asase so abusia na kyese sede ensem esi ko ewo Egypt memu no ena yabo ekyire so ede amamo no afe yemfa ensiase nom na yenko akansie mo ensem kakra
na ye shase ewo Ghana Premier League no match week 7 nanu efia data no bofo akwa etna efia tonsa e de frɛ Accra Lions ekɔ wi achi no mo bɔ etipa ekɔ 1-1 afe enroda bibia ni Go Stars etna bibia ni Park etonsa e de frɛ Glorious Accra House of Folk never say down until the bones are rotten e de se ne ekɔ wi achi no 1-1 ena eno so etodwa Great Olympics etna same ewo eye ewo hini Jan Sports Stadium ewo nkran ema wo hye ba koma Nation FC wonom so entimi antibi ewo ho a eno eho ensem eno nom ene day games ni bi ebetotodwa na Krobia Kumase Asante Kotokometema wonom ebetena fie ewo Babayara Sports Stadium na wonom atonsa e de Afrebechen United ama wonom e de aboa ni Brekum Chelsea enso betonsa de friends so Tremai ama wonom de no abaso House of Lions so ene Kalela United e de no ebeba so brekro na 3 p.m. and games when nyina ebetotodwa na Legon Cities enso ene Dreams FC de no baso mediama enso ene Samates ena edibehia ama Ritemale enso ne Aduana Stars wonom de no etimi ahyehyɛ so afei yɛkɔ ensemfo from a ɛyɛ English Premier League no ɛna yakɔ akodru wɔ na nanu fiala Crystal Palace etna fie ɛma Tottenham bɛhyɛ wɔnom kamienu ɛma wɔnom etimu baako ɛwɔ hɔ na ɛnoada Chelsea tena fie ɛma ɛyɛ Brentford wɔnom ebetwa wɔnom pil mienu wɔnom etimi ansimu adabraka ma team no Chelsea ɛna baabi ɔmo nam nyasam ketwa Bournemouth 2 Burnley 1 Arsenal Pole 5 Emma Sheffield United wonom entimi ansimu adabraka Brighton Hove Albion eshemienu Emma Newcastle United wonom so eshemienu ewo ho ene West Ham 1 p.m. wonom ne Everton ene de besie ni Aston Villa enso ebehyiemu ewo ho ya chese no so no enye asem ketwa no nyina no ebeba so 2 p.m. Aston Villa ene Luton de no ene beba so na Brighton so ene Fulham de no etimi atodwa Liverpool ene Nottingham Forest ene Manchester United enso ne Manchester City ena area 3:30 wonom ede no ebehyehyɛ so na jese EPL no said de enema esi ekomu ewo ho no ena yede amamo no afe yebo ewremo ewo ensem foforo mu na ebusua edwa anase ensem a eno so etoto odwa ewo agikansie mu ensem bi no yenwremo ewo Spanish La Liga no emu na giro na nanu fiada wonom tena fie hye ba ko ma Celta Vigo mantimi ante na enrada Ameria tena fie hye ba ko ema Las Palmas ebeton tena mienu tia wonom Barcelona 1 Real Madrid 2 Real Mallorca 0 Getafe 0 Cadiz 2 ena Sevilla so ehye 2 enso ewo ho na ene Real Betis ene Osasuna ena de bebo ni 1 p.m. na 3:15 no Rayo Vallecano so etimi ehye Real Sociedad Atletico Club 5:30 p.m. Womane Valencia ena edebebo ni ama 8 p.m. so no Atletico Madrid enso ene Deportivo Alaves so etimi ede ehia na ochanya me ya domo anonwotwe eyade agarana womo so ebetena fie ama Villarreal so ede no wonom etimi ede ahyehye so yeah, boy, Remo, our French like animal. Na ya said the near my esquire na no fiala Clermont Fonts. Etne fie, Emma OGC ni sebe 2-1 matna bako, one entimi ante, and rather Star Rims, etne fie, eshe bako, Emma Laurent, one entimi anti B. Lens etne fie, eshe 1, 2, 3, 4, Emma Knight and so entimi ansimo adabraka. Na ene games yebe tutojano, eni breast, ebetne fie wabra. At 12 p.m. one of Paris Saint-Germain PSG and so at the end of Ebebaso Lille and so any Monaco Ebebaso 2 p.m. and my Met for any La Havre and so the no Abaso 2 p.m. Montpellier and Toulouse the ano so Bebaso Brecona and Star Rennes and so any Strasbourg the ano 4:05
5 p.m. na so mo de no so hyehyɛ so ama Olympic Masters 7:45 wonom ne Leon de no so no ebusua etimi atodwa everyone yefa ye ne entremo ewo Italian Serie A no na enano efiada girona etna efie ehye baako editi Salernitana ya wonom entimi ante enra da Sassuolo ehye baako ema Borona enso hye baako Leeds United tena efie wonom ahyebi ema Torino ebete eye eka baako editi wonom Juventus ehye baako ema Hellas Verona enso entimi antibi ene Kagria ebetena fie atonsa ede afrefo Zinon ama wonom de anatimi abaso anopai 11:30 am na ebaso Monza so 2 pm mo no yidinis de no ebetimi atodwa ama Inter Milan 5 p.m. wonom ni Roma so ede no ahyehyɛ so Napoli 7:45 p.m. almost no Inter Milan na ede ebebo eniya enye fede agbabusia yede ne nyina esi ha senum sede ne ma esiko ewa wokansie mo nsem no na yede atodwa ne yɛfa seda kɛseɛ ɛma yɛwura asante yɛbo Benedict wono ene semufo panyin sanso na news crew ya wono Sompa 93.2 Kumase Sompa 98.9 Sunyane ene Sompa 90.7 wonom nyina ya omo nkranza no efam ede ka ho na kase etime ebedan waseda kɛseɛ ede ekɔ ede amamia kasa meba Ransford wono eboa me ewo MC a hasenum na be masafo kantan kanso echinchi fidie no ede ma me mia kasa me ba be ma ekwo be jese sempremo enso eboa ema TV ho no wutimi ehwe live ewo ho medi de won hene re ma me ekua yeboa esiama nyankopon ya adom na wode dom ye ne a yebesai ehye biem na yesode de police inspector Mr. Evans Lord wo Kenya say Abraham one no wife nyina you are celebrating your birthday nyakopon enkoso enhramo omamo nkwatenten ya hoden ene apomuden ewomo na ne bambo no so enye kese ewomo so I love you guys so much abusia yakramo yeko